Ebusia, hweseni na fa ababi efiri mu. Hwan ene oban bofo? Hwan ena ebo wo ho ban? Mese se wopa Onyankopɔn ho na wokɔgye Bible e wo baabi a waha wo ho papa. Mese se wopa Onyankopɔn ho na wokɔgye Bible e wo baabi a waha wo ho papa. Abrante ya ohuni omo ye enawofo mienu. Ono omo kɔ baabi so omo kɔgye Bible. Ampana pa Bible no omo nyaaye. Na ebusua nia ato emrantie we kyerɛ sɛ wopa Nyankopɔn Bible ho na kɔgye Bible e wo baabi a wato ho egu. Yentie emrantie enkomo a omo bedi na yenhwɛ dia ato wo mo. Boy. Nene numere wa nkwa betena iza. On God. Asama ba wo. Aseme na ba. On God. Konfo ne wu. Konfo be ne wu. On God, konfo na yakwaje ka wo no no. On God, konfo ne wu. Ha? Konfo na me no mienu ye ko no. Se yakwaje ka wo se ne bi obi antimi kuye no. Onu mo timi apa ho wu. Kese me hu de me yam hu po. Andre wi ame wo ho no ma na. Ati se de bi koso e wo tiri wo no. Na me se me kwa na makohwe. On God. Me koya konfo ina da we. On God. Boy, asem na o kanu dabiu konfo na yen di rashin mu. Se ye kwaje ka wa obi entimi nku obi entimi fe chinka fom. Onu mo etimi apa hu boy. Hey, we say. William ame hu se on. We say nipa ntumi mbo nipa ho ban. Yesi Nyankopon pe. Na betumi abo nipa ho ban. Fi se nipa ye ni da no so se obebo ye ho ban se na obi ntumi nkuye no. Ono mo mewu. Ena se na ye de omo de be bibi kaka o. Hoy, tisi am ye de. Me de isi adwen wo metrimi se. On God. Efi na komekọ asoro. Efi na komekọ asoro me de mo amanyame. Masa. Charlie, efi na ku ipade. Masa me fam nyame sum nyankulo. Boy. No bi mo yin no mugidi. Say ye kwaje kawa, boy. Bi ntimi fi chinka fom. At once with me. Charlie, what you kona adiasa? Charlie, asa makasi pa na ba no. Hey. Nasi pa.